1, 2, 3. No correct. Yeti me fa bi enka ho. Emroso eye pepepe aboroso. Otia na eye wonwa eye midi. E frɛ me kwabena. Me fa bi nka ho. Me ma me owo me no. Ni awode me to ye no. Wo sisa me hyebra. Enti me yeye. Na wotere na me nkyiro mu. Ewu me na me nyanye yi a na enkyere sɛ me wohie ni. Sika eye dokoto a enka yasesa apempe so pese me kasa kyerɛ me awo no enye me nwanwa emoro me so kewu me ba bekyerɛ wade ne obi pɛ no na okura no manya me dofo pa ɔno ana me ne koro ne ho ofro ne ho etano eye me ankasa kasa media usika didi uhia ni didi na so bi ada ya kosore mame ka kyerɛ owo nsama kwai obi ara di hɔ a otim sika toda usika ni bewu ama ohia ni ewu ana monsia no a na yebesie ye no wo kyerɛ wo ho a wo kyerɛ ne wo abusua mu ade ebɛtwe ne yaka wo nsa agubo sɛni a mewu no saa na wo nsu bewu mame dwe me ho na wo sisɛn kora wakasa kyɛ menya nkyerɛ wo mu me kyerɛ wo mu usika mpempem wotimi mfa nsi samankwan hwɛ sie me na me kyerɛ wo afutusɛm yɛfa ne panyina no mu hwɛ mani bɔɔso ebesi samre otwida mpo Nyankopɔn nkoara ɛna ne dinti asase so a yɛbɔ ne din ahemfo bebrebe a yɛne yɛnti ɔmo din obi sɛ wɔ sika mpempem owu n'akyi asa kwabena me wɔ abotɛ te sɛ klase wa table mehwɛ me ho so yie me yi akyɛ me ma ne obi wɔ no ɛnyɛ me nwanwa wowɔ mpempem a wontimi fa nkɔ asamando ɛwu yɛsi dan wɔ asamando yɛfa kaa nkɔ asamando yɛde abusua nso ɛwɔ asamando moma menka na mabrɛ yɛate abrɛ yɛka ne sɛn afotusɛmi sɛ wowɔ asopa bi a ayɛ tie gu mu yie na fa mu adwen ɔbɛnyansafoɔ meka yɛtie me mekasa ne ntɛm kasa hare fanta mansua ne baabi a adom akyɛdeɛ nyame na ɛde kyɛ sika yɛbrɛ nso yɛpɛ yɛ na yɛnya da na abotare na tie me na hwɛ ne yie na mefa ɛmu nsɛnsɛmi ɛnyɛ wɔ fotusɛm wo sesɛn kora wo kyerɛkyerɛ wo ho na wo nso da baabi a wo sɛ wowɔ mpempem na nso adeɛ kye a anyɛ wo na wo sponsor Ghana man tie me pabra maka me ho biem